Abusia ya mama Joa mama kwa by brasso so mama ya maudo so sama ya papa na nyumre yeba ya de baba so mon samne dos abusia na poso ne yesi na mo kase ndi simra speja fo wa mra speja fiem e de atodwa se aban pra bia wa fasa chinchine a tema oil refinery obeton e de ama ankwankra bi no omo ne aban ya adwene a enyeye ekuo bi e de hwehwemu bi ababonte nyina no e fa sombie na Ghana ye gina he opani bi akwa frankrata 1pp abanyoko ne dima wo se kwan bia so opani mu ntaka obetu no e waso ase abaton pesua so abusua ye tinsam bi e de free binduri senior high school mu ho na ye be kwa hwa de kro ya de metu fa akwa tebubu amanti abaton pesua so ntete abaton so perfect nsem jefa pro so e chese ye se ne MPP mpenimfo a e wa tebubu nyina akogu assembly ho no madaya DC no wo mo pam no Opening pebi ya wonimo mara kan sembi e de afadom kuma na asem no emu odontie betie abusia de bakwa asante achimagogo abaton peso aso ye de to manima wiei se o cheche ne bi eja odi ne power asante achimagogo mrante bi akodwudwa ne se na ntwene madai a omsiti cheni no eji wo mo gede afiri wonum nsam besine aposifo enche mrante ne ye bekọ onwumre ne akobisa se e de asem na esi ekire ye bekọ amasaman ndi samanyokuo no edimu no mo frase ye mo busa nsem se adentia abusia dia sede ma universal natural clinic e bantire ne dompem abusia nko ba bia o dompem se mu jawo se emu tutuo a tutuo pa ne tel so a universal natural clinic ne ye kanfo dia ma wo e ba ne sciatica se wo to ase e na etwetwe sa no a ne nyina do ani che universal natural clinic ya ye ho adwuma e dia ma stroke no dia ye obia se bubu agu honum anansa okra dia wa sha ase keka ho kakra ko no wa yana sudden sipinsi tama universal natural clinic ne yeka wansam e de kire wo e ba ne yafu yade no mu a say stomach ulcer num e de hompempena wade a abusuan ko ba bia say universal natural clinic honum na wo say okọ ye wa tonsu esli ye bebo nsuom honum a ye ye adwuma no pa wie nwumra na gwede suom ayeresa de yakache enegu 3A herbal center for e de 3A co capsules abedwa so a e ba no koko saudi koko no eja osisi yade koko no tam wani so etaye utumpa de bia wani ayekọ koko na du babia na se eja osisi yade ama oyemu tintim ene ade ade a 3A herbal center for woma edro 3A co capsules so ene ye kamfo ede ama wo friend doctor authority mpenfo giatum enye na ewudwa so nya bia ebo pa na fe mizo ne 5G drink no odi abokase so ama na ye de ede ama mizo no ye one mango ho ene ye one pineapple ho ene ye obako a eyanka nko a ene ye obako so yaka fruit ne nyina de abom e de paso asi kire nim ehema obia so ye sofo so ye mam so ye penny so ye akwada he obi bia ye ma if se si kire enim na for the 5G no atato wo ye adwuma bi na bre eya ba wonya 5G a ema energy soronko ama de awie adwuma no e de age cash de agubotum abusuo mo na ema ye vemu a ba bia wo bia na nwumre yetimi aba ne aba besom mo ye de ne nsesan na ya obo mali bia boga nwumre me ne nana kwabena kese abusiafo enye brain na fe nsam no mbobrodo ntwe yenko tutu na srani abasan fo mo ye de mo hyase e de efrim rasmeje fiem na NDC rasmeje fo na wo rasmeje fiem no mo kire se abai prime bi a wafa sekwan bia so tema oil refinery opeso ton e de ma ankwankra bi mo no e ne kohweso e de sika kokohyemu e ye ho adwuma ne ade no wo mo NDC rasmeje fo no mo rasmeje fiem no de wo mo atiase a enye ye rasmeje ne wo rasmeje fiem a desia wo mo e wo yape kusogu abaton pesia so honorable John Abdullah Jinapo eno DNDC mraspeja fo nyina nimu a ene omo ye sansem twefo nhyem no omo so omo de omo ntete ene se company bia ye from say Torrentico Asset Management Company Limited for ena ban ene omo didi nkoma say tema oil refinery no agu a omo ye no hwea enye ye no omo ene ntabiri sika emfa enkonkorum ensa so nkonya ne company ne bio ene omo chese company we kapre kra wo mu nibi it is a buy pan kwankra bi ne ya de tema oil refinery akwa kwahye ne nsa enya sa company we ya woni kapre kra motuma no ena wose ye de kwahye ne nsa opani John Abdullah Jinapo ne nsemu a wone NDC mrasujafo de tudwa eni ye donkuma no ye di eye energy sector na chia ma ye hu se nansen ya eye ye refinery ba ko fa ye wo oman mu ye tema oil refinery aban pese ofa kanana kutu kwan so na ode refinery no ekoma company bi e friend no Torrentico Asset Management omo de mo be emfie ensia na ye frɛ no asset management na chese omo be kokwasa na chese emfie no mo soso mu anom de ye omo profit ena ye don kuma ni se ni aban ye no
yɛne aban anya adwe refinery no yɛhia obi a yɛfrɛ no strategic investor na ɔde sika bɛhyɛm na refinery na yɛdɛn asafa ne ntoma pɛfra na saa neaban yɛ deɛ ɛmmoa Ghana man ɛmmoa wɔ biara ɛsiane sɛ sɛma oil refinery no refinery a ɛbɛtumi aboa ɔman no yie na sɛ wokɔfa kotokwan so na wokɔfa company a ɛnyɛ saa adwuma yi bi da company a ɛnni track record biara company a ɛnni sika na wode saa fidie kɛseɛ kɔhyɛ company no nsa a ɛbɛha adwene bebree nti yɛtu abanfo sɛ ɔmo ntwensan arrangement no nyinaa wɔn ngyae na yɛn nyinaa yɛnni nsanwɔsoɔ na yɛnni nkitahodie na yɛhu baabi a de ɛyɛ tama oil refinery ɛbɛfa yɛda mo ase bebree. Abusua we yamrasebe dwani o wamrasebe dwafie ma dese wo yape kusogu abaton pesua so no akro no a okọ abegyeku a edwenjiro my Ghana ya ho ne ne ho nsensem a wamrasebe dwafie ma wodi mu ntintiman ye frɛ no Honorable John Abdullah Jinapon ne NDC mrasebe dwafo no nyina odi wo manimu a omo eye sansantwefo nhyiemu yi ka kire mampani na nadodan kwakufo ne na soafo ene ne dom no se prime no a wodoma afa ne nye no ene bebo atema oil refinery yenkopa obi a kakra wane nsam no mfa ne sika mewuram sense yebekwa kofa we no mu a yesi Japade wo tema oil refinery ni adeade eno mo ba bedada no a agi sika gu wonu boto mu abra o man no enya hwe mfisoro wo mo se o mo ne aban ne yadwene a enye yi kra ye kwa yanim wo ensam foforo mu ekuo bi at the Global Peace Index na empempi no ya na wotafa abibiman na afi wiase nyina amaman no bi na waka bom no ahwese aman na yakeka omu nyina bom no de hin na asomdwe wo hɔ pa ehene fa na mpuntuo wo ehene fa na mpuntuo eni hɔ ene ade a na wofa abibrem atoye aman ne bi ya kyerɛ sɛ Ghana yensoso yɛka ho na ahodwirisam yɛ efie nkruntabuo no mu ba yɛ ene sɛ ebere bi atwa mu omo yɛ saa ahwehwɛmu no Ghana bibima nyina na yɛtɔso emienu sɛ ampa asomdwe di hene pa ɛwɔ man Ghana mu nanso ebere a yɛkasa sesie yɛ a ɔmasa yɛ hwehwɛmu foforo ɛde aba no Ghana yɛ firi mienu hɔ ya yɛ kɔfɔmu a yakɔtɔ so ɛnan selelo man no ahura di kan sɛ ebibrem atɔyɛ man no wopɛ ɔman a asomdue wɔ dɔ ntiaseɛ nkabom ani bibia yɛ adwuma na selelo man no na no mo na yɛ di nkɔmɔ baako mienu miɛnsa bi afa ɛte sɛ nsɛmtwerɛfoɔ wodo ani kyerɛ mu ɛwɔ nsɛmfoforo mu nso so a ɔpani baako a wɔne yɛ edi nkɔmɔ sɛ wokɔ wɔn na yɛ chairman edema governing board National Peace Council Reverend Dr. Ns Adu Jamfi ani ebusa ne sɛ wɔfadu wɔraworo ma baabi a ɛbɛduru asɛm no nkasa ɛha adwo no wɔse boo deɛ ama saa nsɛnsɛm wɔ nyinaa aba no ɛno nie. The council is not too happy about this because it looks like the country that has beaten us, which is Sierra Leone, in terms of the success that we have here, we should have been above them. The reality is what the other panelists said earlier on, that some of these things are things that we've done to ourselves. I think that sometimes we hide certain things beyond proportion, and these things have contributed to these things. For instance, during our election period, we make too much noise as if the country is almost burning, as if all of us are going to die. All those things are hyping a situation that makes the country feel like we are unsafe. Then we have also situations where civilians are turning down themselves on the security services of the Boko incident where the immigration officer was shot. And we've also seen recently a policeman shot by armed robbers. So when the attack goes on the security services, it is given an impression as if our security services are no longer in control of the country. But these are things that civilians are doing to our security services, which ought to be looked at. And I think that we all have to put ourselves online and defend the security services to provide the needed services that the country needs. I think that from our perspective as a council, there must continually be a public education. We've just ended a dialogue with the parties and the police service. We did one earlier on with the whole security services in February. Done a follow-up the last 2 days. We keep reviewing all these things that we see in the country and keep on educating ourselves and bringing ourselves on the same place, so that everybody understands what we ought to do, how we have to handle the country to make the country as peaceful as it ought. So there's a lot of work going on underground, trying to mitigate some of these challenges that we do have. But I think that whilst we're doing all of these things, the public must be educated to understand that sometimes some of the things that we write on social media, especially on social media, because it's very difficult to control social media now, and all those things being put out, gives a certain perception about the country. Sometimes when you travel outside, for us who are also
ministers who preach in churches when we travel outside. Our citizens outside feel from the news they read as if the country is almost burning. So we go back and tell them that, look, what you are hearing is not true. So there's a certain perception out there because people are writing all kinds of things on social media. Eneya Echaguye, Reverend Dr. Ernest Dujanfi, one of the chairman of the Governing Board of National Peace Council, and some of the man some for. I don't know. I was a for from free sound common who and the from Pipi Amajuku Natsana ye. Now, Samba Cassan and so on. Nanu ya, and also no Kuku and Pipi Amajuku be yes, so mu being cratter more to honum, and Persian Persia, I want Rasmig a few more yam Pipi from Rasmig 4 and a war honomo, or more a being cratter more to honum, my ranomoa, or more a one Pipi Amajuku, more mufi say, or bet me at just Uncunyano. One of my aqua fan crata, then the party in pen for I and she said, my train in here saying for I was some person so to Mosoba, no more year no more, or Mobina Diama party no, I was and Persian so. Now some Persia, I can once me, a Mobako, and he has Swansea Baton Persia so, a war a Santamantama say, and PP party, yes, Anxious Yanoa, and a ne, and Titiabatos on performance and Jeff upon so say, and then ma, a war MPP Amanu Kunim, a was Swansea Baton Persia so, one more Kesi any, Aqua fan crata, and the Amo Penibia, our friend said Manaf Ibrahimwa, or more Ewonibu Jidi, second Biaso, Honorable Muntaka, will be cream nato from Noaja Kunyana dear friend in some na Kunyana Babidi, or Sunukuko MPP Amayukuna and some. Now about Penny, I want a Bob Madomano, Emma MPP Amajukuno, I was Swansea Baton Persia so, na bedi actually, ma Stella Forsen, or no any new animal ma, or more Eco fan crata, and more Penny Manaf Ibrahim, and some performance. For Edin Komo, HHS, Omu, Gidi, Ewa Rishimum, Sekianeke 2024 elections, and the day Manaf Ibrahim, Ebejia Kunyano, and the Ama MPP Amayukuno, Ewa Aswase Abaton Pesiaso. Aswase the Obia when you meno, no Afena, Wabetna. Last 4 years, ya kind, say, young court primaries, young penny farmpene, by do 2020 election and penny for ya catch almost 5 years and dear and tia am I a cassa and tia so one me and two by your kind of mind by election the berry then would you see a better young paba and then still honorable man of your and now to say a man was no yes see ya be forms to know I'm honorable because you nim the tinimu and the nim and who fama or war and the animal on same when you be even NDC for prior day and ya honorable man of now ya MPP for and see ya prior so you back one a book abo memu and see ya some nane say na ya nyame say ya ni so ade ho 2020 na ma so na afei e beba so afei so be voter ya de be ma candidate or beba and honorable man of yensuro yenim de atinimu ena manafo na muhu ne sa no oye nyame ani kosua enti sa wode won saka onabo manafo biadima wode won saka nyame ani manafo oye ho abobrum nyame oye dance organa amanyo semu manafo do ne ho ase NDC for lockdown no wo che emo bayire kosua na yebisa onabo muntaka se oye den enani ne oye health insurance ama constituency ni na yebisa se ye challenge man mix Stella Force. You challenge say honorable Muntaka say so when you end this in here on trade your constituency you why you need your won but also need them na bibi be see ade na dan afiwe ye wo so asan say when comedy is ade na I was going to wear your bar penny or Bob Doma no my Pipi Amayukunu was Swansea Baton Persia na bedi echre ma me Stella Forsen and the attending Kanwene Udini Animal Man and Mamaka fan crata said Manaf Ibrahim and no more Mujidi Swansea Baton Persia so Akunyanoa Ekutendis Yacha Aba Muntaka Kwakoye Mugabi also me Baton Persia so Manafu Swansea oh are you a Swansea Wabejidi a friend in some obey now a man be mudi echire koye e ma ne bia wo mo edi echire koye eso edi nsem sei eto yenim e ya dia manafo ye manafo obi ejidi se waye dada wasiesie ne ho dada eni enim se oni ni leader obetimi aboa MPP na watimi abeyi mutaka every mrahye bedwam na watimi abedi yenim na waboa se oman kanko eso betimi etumpon sabio munyenyi yimu odo obi a de asem ere amoa wode bua asoase constituency no hwe no bibi bia mu no oboa
mfa so wanya MP anase wanya pemu bia amuo bia obi hia bia wona blabo mu bia no oboa no obi yale a oboa no obi ehia school fees ya oboa no tasem tu obi a asa ono ankasa na asana to onya ayam hyehyɛ de adibuo nipa no disani pa we say no ye nipa yetimu say to obedi asoase constituency ni animu a obetumi aboa ya ma asoase constituency no empuntu a ye per ha say no ade aba ehwe muntaka wa NDC a obedi so ache pass ye humpuntu obi a watumi de aboa asoase constituency for ye humpuntu obi a ye woni wa ya ma ye nanso ye wa rehye say samanaf ebedi janso wa asoase constituency ha empuntu no koso be de ba ma na ye aka obi ama o maga na so empuntu o hwe no so no etimi akoso ama be enhyira so ye de apa so ndire se hwe no eni so ni obedi obaya MP wa asoase a enhyira no kunimdie ni hwe bia no jansa be ka ye de e wo asoase constituency Abusianti we asoase abaton pesua so ene ye koye na NPP amanyuku aye nsiseye se pesua hodo no a enye NPP fo ena ejina honom ekuta akonya no mu edema NPP amanyuku no mu bie nkrata mu ato no mu a asoase abaton pesua so edom bi ma bi agigi sika akwakofa nkrata ede amama Naf Ibrahim a omo kire so mu gidie se afi wei ene afi a ye kwakoroma bato no a Ghana ma ye beto no Manaf Ibrahim beji akonya de afri mu ntakanse ye kwa tifi epo ye mantam no mu na hona Binduri Community Day Senior High School wo adesafo nyina aka bom ena omusun omo kire se adesuafo ana wondodo obesa hansia ene ye kire mu nyina jai school adan a aduane ni ho aka hanu pe na yentie adesuafo no Medina, I'm attending Binduri Senior High School. Very concerned is that since we came here, we are no more needed for us. Anytime we want to go to work, we always go to the bush. Whatever if something happens to us, what would they say? If there is no uniform, I am the person of Asana Nafisa, the incoming senior girls prefect. The reason why we are outside here but not in classes, our school, they have stopped cooking for us. They stopped cooking for us. That was 29th May. Up to date, they haven't started cooking for us. And we have sent it to the authorities, but there is no feedback. That's the reason why we are out here, but not in class. And since we came to this school, there is nothing like house vest. We don't know the reason why they are not giving us house vest. When we go out, we don't look like our colleagues. We don't know the reason why they are not giving us house vest. Our uniform. Since we came, when you come to Bindusek, you have to get to Form 2 before you now get classes wear. We don't know why it is like that, and we don't have how this is Friday wear. We are using our outing as Friday wear. So must we use outing as Friday wear? And when we are going home, we should wear that one. They are supposed to give us 2, but it is 1. We don't know the reason why it is 1, but not 2. We don't have exercise. The government told us that you provide us exercise. But since we came, it's 1 notebook. It's 1 exercise book. We don't understand why it's 1. Abusia we Binduri Community Day Senior High School yamba ene wa fase wo hosu a wo sun ade a kire aban no yama na nso ho a enam so ma ye ne atifi epo ye mantam trotro pani ede ma Charles Bugari Abdul ene busa of Abdul salamu alaikum. What has happened in Binduri is likely to influence other students in other schools to also agitate. They kept reporting during our conferences, always advise them to report to immediate superiors as the district or municipal directors, and then they will deal with the situation with the federal authority. We only have challenges with some particular food items. For example, granules has become a problem. From January up to now, we have not had milk. Bread flour too has become a challenge. We do without it. We know buffer stock and Free Senior High School are in charge of supply of food to the schools. And so we look up to them. So our appeal to government to look at those areas. Granules, in fact, has become a serious challenge. And without granules, most of the meals becomes a challenge. So we'll appeal to government to continue to do its best like it has been doing. Sompa FM. We atifi epo ye mantam trotro penny at the Machase Abdul Bugari. Yadamo call a bank before a government statistician, Yera Professor Samuel Kobna Inim, and someone in Kunta or the Beto Ghana Madishianim. Sambaka Shannon Swa, Papa and Kunta, or the Ebeto Ghana Madishian and Busumi Bia, inflation Hunson Samno, yes, or my Ghana inflation, Busumi Junior, HM Natchez, Apiganamukakra, Aqua Kujina 42.5% ya. What a quarter to Busumi Monoa, not Yejina 42.
0.2% ya na yɛsɛ kakra aba bɛsoso so a ne sa na ɛba sɛ ye no na amanfoɔ hyɛ aseɛ so mu busabusa sɛ na adɛn na setel ya yɛsɛ enuane boa yɛ den wabra ɔman yi mu a yɛtie yi yɛnim sɛ ba yɛ muna ba eburo ebu gye na ebu ntosu no mu ne adeade bu a ɛna ebubuo na nso setel ya abakra chife kɔtena se so ɔmo fa casio calculator sese nneɛma ebu nkonta de akyerɛ ɔman yi a da bi ɔmo se nneɛma boɔden wabra saa nneɛma nyinaa so ebu ɛwɔ dwa so a sese kura de ɔkɔka ntɔkɔ a yɛde bɛboɔ ɛnam so ɔpani bi a wabene ɛwɔ ɛyɛ sikasɛm ɛne ne ntotoyɛ ho a wɔkasa mpunapunu wɔkasa nhyehyɛ ɔpani Christian Tachijan yɛne ne kɔdi nkɔmmɔ kɔbisa nsɛ na wei ne ba ne sɛ nie ɛne wɔkyɛ sɛ saa nkonta wei nyinaa no ɛyɛ bosome June a ɛtwa mu no ɛne yɛhu saa enti si yɛgyene yɛni yɛhwɛ sɛ ne nneɛma si kɔ sese no a July bosome na nkɔ awieyɛ na ɔmo ntena se ɛnsese mfa nneɛma mɛto Ghana ma de hyɛ no mu no yɛbɛhu sɛ nneɛma ahyase a ɛba fam a Ghana ma de hyɛ yɛho ɛbɛhin ha yɛ kakra ɔpani Christian Tachijan. Yes, I'm kind of say a more period for analysis now a calendar month that is from the 1st to the 30th of each month. In the announcement, a assessments from 1st June to 31st June, and I know it me over the year calculation analysis now at the Mayan. Intimia happened in front of now a blue about the blue by Renzo about the Bruno. You don't so and so. Next month report I know or more take stock of what happened within this month now any the who science and so on ever so if it's anything to go by we can say next month dear Adriana Bo according to Ghana Statistical Service or more calculation no more parameters or we use no next month now we are expecting say when it comes to food items no there 2-3% be so a bit in at now Ghana mamen can we say Ghana Statistical Service or inflation rate or the actual Ghana nya son kwana affected into which year we become both food items or free food items and of course utilities so free utilities so say name the brain and better coming a total inflation rate for the months under review into a board you from but as to say near board total in generality no near bit me up from no is another question I don't see a shy no bit me about fleet no near bit me up from no is another question I don't see a shy no bit me about from kakra but Diana a from no a more significant as in general one now a from no. I was on for your penny Christian Tachijan ya wabene sikasɛm ɛne ne ntotoyɛ ho ɛne ne kɔ akokodi saa nkɔmmɔ yi a na ɔkyerɛkyerɛ mu kyerɛ sɛneɛ ama amanfoɔ tirim akɔyɛ ɔmo prɛkɛsene ne na June inflation no a aban kontabufoɔ de bɛto yɛ anim no ɛyɛ sɛ yɛ a ne yɛde ani akɔsi nnuane boɔ nko a nanso yɛwɔ nneɛma pii a yɛkeka asi ani ɛma inflation yɛbɛbɛgyina baabi a yɛgyina no nti yɛwɔ gyidie na yɛwɔ atwɛ no yɛm sɛ July bosom yɛ wɔ mu yi a ɛgya yɛwura mu yɛ nneɛma yɛwo sɛ bayerɛ buo na buro susu abuo na nneɛma pii no a abu ɛwɔ yɛma yi mu no ɛbɛnya nsunsuanso ama nneɛma boɔ aba fam a ama Ghana ma de hyɛ yɛ ho ayɛyɛ na inflation ya yɛnkɔ ɔma no so yɛne Dr. Joseph Obinya wɔyɛ titirani ɛda Ghana Union of Traders Association gutakuna no nkonkodi nkɔmɔ inflation ebinom kyerɛ sɛ ada bia yɛte sɛ yɛsi system no ɛfa economy no peke nneɛma ɛba fam nanso inflation yi ba bia yɛsi na nneɛma boɔden na deɛ ɛdeɛ pa na yɛ na ewu mu doc madwoe Mejo Sumira na ho yɛ deɛ Yesu na daruma bibi aboko yɛde rade ase doc mote sɛ nra government statistician ɛde inflation beto Ghana ma de hyɛ nim sɛsi yɛgyina 42.5% na no na amanfo busa sɛ ɔma yi mu a yɛteɛ yɛate sɛ ba yɛ monaba yɛate sɛ burabu nkatebɔ wie abua me yɛtɔre watermelon abu sɛ saa nneɛma no nyinaa bubu saa na inflation ɛda so pagya kɔde nam 40 ne ade no a na ya na de ade pa na ya na ehyimu okɔkɔ ɔmo se yɛse bibi di non food product you said ɛno no yɛse ya na efrim hɔ na dɔk ade na ya na musumu tutum saa yo we de ye won say ye tu nneɛma mu kura na ye adwadifo no emmoa yɛn inflation was ra edi enya papa inflation we ya intimi solve no de tra ne say
ye consumers no say dwade a yedi no yeni no kwanten crow ye ne wo mo a eto ne mama ye no omo ne wo mo hwebom nti wo mo na ye consumers no ti se consumer no ho kwa atwe na no ho etre no a etre se wontimi nto ne ma no wano ana se dodo na enkobeto na aboa me nso majuma mpuntuo no na se eno aka ahye nti ebasa na ade bi afre ne turnover no obo se akoye kuma yentimi turnover na yenye skampu eni akotua bank nti inflation monster bi a si etu na se a ebebo ye na nti obia no ode bo apayo beka so oto ne niemam na ama ne customer so ontimi nto entisa na the wo ne say inflation na ewo Ghana ha no on say maka enei na government statistician no wadi atum de bia sa wo ne ma ye interview da make say inflation na ye wo no cost push inflation enya demand driven se bia you say sika bebre was it enumu na demand of goods ama debi because say eniema ye no buy na ye di wudwa no de bo no the cost of doing business na the cost of borrowing so wo kwaji busia kra na wo de akodo wo no buy ya wo kwaji busia be 35% abra the rest of the world no e be lose akra even in neighboring countries akra no any 15% ni be cost for 18% no wo je wo loan 35% same rate na say cry you say no stabilize no say your stability na say for a longer term na say ejina when you see bia ene e ba form kakra na etira akosro benchmark reduction policy reverse ya omo ya benchmark e ba ya so duty so kakra e ma ne ma bo ye fo no benchmark ye free ho so we share VAT first ni na ye tua VAT 3%. It will yi flat rate VAT no free one as you see an standard rate and annual bano a 15% plus 6.5%. It cumulatively no is about 22%. It is because I've say na ye tua flat rate na would a flat rate of 3% and no 22%. And your cost of doing business and na cost. Any taxes here and IMF is aban etutu mu eno ngika won se be ya ye betimi anya IMF program no no enya se ye tutas mu a na still aniema gina de gina e ma niema no bo ekosoro enu nti na ama inflation no instead se ke ye ko na aba form no still ano ekosoro enu nti enye obi na kuma ntwisi etimi etran se ne etimi esone cost of doing business no taxes ahodoɔ sɛ woyi nneɛma wɔ porta wobetua ɛtoɔ ahodoɔ bɛburu aduru no ɛnte saa ɛwɔ yɛ neighboring countries yi wɔn sɛ dɛbi ayɛ no mbɛka sɛ yɛ neighboring countries no cost tax to GDP no ɛso sen yɛyɛ deɛ wɔn deɛ nenam 18 20 yɛyɛ deɛ yɛ 15 because sɛ wɔn no ɛtoɔ no a wɔn tua no akɔyɛ kuma nti adeɛ a yɛfrɛ no affordability no wɔn tumi afɔdo ɛma sankru no etimi enya sa tax to GDP no ye dia no ni boarding etimi ntua eni akwa akonya sa tax to GDP no enti yesu twa katrema toto wi ana anwenam bia taxes ahodo no a ye de bunkam ye no eno hu sunsaso na inflation na ye hu no. It's as simple as that. Yo, Doc, and you better was seeing you, Mray, say, or the Sanche movie, Amayen. You go so a yedding Komoya, ye queen, me drew babina, a Jania Matria, so a bessa bound Chebio, Yamin Shapa, no, that January. That was say, Dr. Joseph Obey, a penny concher for the Ghana Union of Traders Association, and no Yenitia, FNC Guta. Yanko Ghana, Marasabam, lawyer, Kwaku, Y Pentel, and a Casabra on some trophy, a dinkomo. Wapani no asema waka nyina eyetetia wo kire se dom kuma no wodwen won ho awonte ase wabusa no ho so ano wo bia nso nyina no ekire se sabenya mo nkwa na mu niawuo mo suo be ya mo ntwa so ene sen mo se mo mra se bedwafo miensa ejina ekono omne aban na eko asenti aban no dwumadie be wo ma se bedwafie ho bia beduru ho bia no na obi ani ho na wei efe
Bibi Abagana ha, or then you put them to form there. A bear catch a fool and then you mean no politicians what the way especially for themselves. Because maybe a family can say be a short of court to her, equal be a worker we abroad, what the about Papa show what that to. It is all an attempt by one parliamentarians Nakasa and other people in the same category or class. Warrior and Bibi Babagana Hama, Onipa Titru, Onipa Kase, or Queen, woman Yimini, Yimidi, or Tumra, one dinasam you. Into one in the Maso, walk over, walk Chabano, Mongotin, a quarter of the Masam. That's what they are doing. They are only doing this because of their kind. Because that maybe that we are parliamentarian now, and now should a sabi, we are man paying poor, and now should what we are there, what we are then, and Brano doesn't affect you. It doesn't mean that. Yet the day or Kodo, no what period the day, to them trying day by day, Macano quite a case on the 1 month. No, I'm not saying chat there, what the case in a new to parliament. It is under Muba, now or there's business in parliament. That there's some business that you have to attend to. Why the move walk out to no one that something pasho, no one we able some couldn't where we are sabano, nothing, sir, one who quite remove far, but to back away, not baby, I'm not fair, I'm within the mean, on a woman, on a papa man, and a bonoma. Name it, I'm wine there. Why we are tired of quite be I don't know what pedas some quoted that some what will do. 2 minutes, what that man, Attorney General, what the president of Attorney General, no more shambra, when you now want to there, Attorney General had the man, won't call parliament. This is a disgrace, a national shame. I don't do what right, do better than what exercise is a discretion. That discretion was about the pressure, but to not do by force. What you are doing is contempt. Lawyer Kwaku Waipentel, Anna Yatin. Now, Professor David Teiduku, Openi bi a wɔkyerɛ deɛ ɛwɔ University of Cape Coast na ɔde ato ya so my Ghana yɛ here ya wɔkyerɛ yɛ namu a baabi abɛfa bi Ghana ma de hye ɛka mu kawo si yɛ ho kyerɛ yɛ nkwankɔm ekum Ghana ma de hye no ɛfa bi wɔde so bo no ɛbɛbɔ mampani na nado danko akufa ne na ban yi sɛ aba yɛ nhyehyɛ ya yɛ mmra fɛfɛfɛfɛfɛ egu hɔ no mu a wɔ mayi mu obia ne hɔ no mu a odi soɔ nanso abere bia ne yɛtwɛ ho ne yɛde so bo ba asomesi ne yɛde bo bintin ne yɛde yɛnsɛ tenetena amanfoɔ so sɛ wei ɛne wanyɛ adwuma yie ɛna wei susu na wɔ so wɔyɛ wei ɛne yɛtete ho saa ɛna de yɛn aba bɛwiewie nɛ ɔde saa nsɛm to gya wabra na University of Cape Coast so wɔn medical school ɛdi wɔn dwumadie kɛseɛ bi na wɔkyerɛ sɛ ɔma yi mu a yɛtie yɛsɛ yɛwɔ kuo bi a yɛfrɛ wɔn sɛ Environmental Protection Agency wɔn adwuma ɛwɔ so wɔn yɛ ne sɛ wɔn tete wɔn mo saa ɛde wɔn nsa hyɛ wɔn dɛm ne fam ɛna gadamsefoɔ ate asim sɛ yɛn nsuo ɛsɛ yɛn nsase a wɔnhwɛ yɛ adanko ama bi no Ghana nsuo agye sɛ yɛ potɔ ekoko yam na fidie mu nikem ansa na se obetimi anom a wotimi akwa akonom bi yesi afran krofo bi Food and Drugs Authority omso so mo tete wonom ena nuane ni nura ebo mayi mu se yese nye tete honom saa okokan ene yemfa we maame ne tete yetoto saa ena oman no agigu wo se wo de sobo no ebo yen hyese a eda honom a yemfa nya adwumanti na ma mayi ya ho kire saa Prof David Teiduku. Agencies around departments are almost at the Food and Drugs Board. Almost your Jumaya. And you say, policy, intervention, here. So then the Yarina is called the hospital. Convergence was in. Bauba Carina, a before and I have causes. Sunday, I want to make friends. The causes of the causes. And you're Eddie, I have a doctor and more, but I walk Emma. Doctor Betty, 42 years, is inside the community. Nasa causes of the causes our community. The policies who was casting their water treatment system. You'll be able to they are buying and providing a society and self-providing. Okay, so you see our guarantee are saying so you pure water, and pure water look at it. And then to me regulating guarantee my age is super pack anyway. And he said, Onya Krishna, Ubewa, so who was it that more? A very protective to a very large extent. But regulations there one, not only citizens, Obi Teku was spreading. It is we are a say of my and our society, and yet not bed in Nakoba individual. Most of the time when you see your way, but in a bed money, Pana, that and
enabling environment anymore. I can see how the man workers. Even in South America, the amount of charity said they don't deserve decent living. It's a community man. They say any healthcare, our agriculture, our water and sewage, our environment, pollution, our environment, and regulations, the causes of personality usually on the society, for the society to take responsibility for addressing the causes. That's good. I say, Obinya. I was on to way a Professor David T. Duku near Tenin King. Yanko Amasamai ND Samanoko Dimu and Ayejina. Concern NDC Amasaman Constituency Executive Panifoi. Omotrese Asamno Edika. Na Nina and say, Omobonyo Sokra. Every Sampany for the yeba. A brand source as a party no. I heard I was yimpany for one person or somebody. A better me about party into here and any Juma Dimu. Now, Malam Dauda question what company for Niabeya, Utiamu. Your constituency executives, Niaba branch executives, San Wasanako, ordinary members. Now, Amasama constituency in Kwa dear, Yatuaba, a parliamentary candidate, but unique constituency executives. Kenya company for say Yebuso, Yatutuniama, till now. Omokacha say Yanchania Kotu Asen North Umra. Asen North from Yachanya for over 3 months. Yakotuaba, Yakoba, and said 2 weeks ago. Till now, Yantishi. Nadiama and Yabrini say, Yampenny for Besha, Amasama constituency. Year 2020 elections, you have 50,000, 54,000 MPP, and 57,000. The whole Ghana and the second largest, the third largest constituency. Our Ghana and Accra so second largest. Now constituency so you better register another 18 years if one go to assembly elections. No, that's a you chum 150,000. Nana seat near Edia 2016. Honorable Lion and MPR. Yabatu 2020 no. Ya lose Adiama honorable Afrifa. Ya watching more than 3,000 plus booths. Nana Kufuadu the chairman soon Mukula Chama one say. Nana Kufuadu SRLD John Dramani Mahama Waha 3,000 plus votes. And right now, no, what you are saying is say, Yenina no, Yania British and Penny for the FSC who Yentia a branch constituency elections no, Omumama conducting my because you party office here, Uncle to be a unique constituency chairman, unique constituency executives be our. Abusan Sansan some when no every ama sama about one person so and this among kunu dimuna or tiamui or pania or casa malam da question na nyina mo so yamana so ho ye ne chitafo ni bidima and this among kunu kasa me busa o se mo so hu ne masai me kasa de command regional executives any national executives say ama sama ye hia constituency executive because see ade woman say ye offer constituency ye ni MP see ye to ye coordinated election ya nye bi constituency executive kwa ye ni bi see na ye to no ye juma ye branch women organizers ni executives ye juma ye hu ni ye be ye nya asem kwa ye nya executive constituency executive ya ba ko company a chrom enti ye strom omuma ye date e be election ni entusu executive ni ye hu say sisi an ye juma ye won krofo a ye nya problem de be kwa common ye strong mala omuma e date anymore this month ya ye hia ye de ye omuma e date e betimi aye election. Ya kamo sa numero no nsiabere mekase ya Sompa 93.1 FM, Sompa 90.7, Sompa 98.9. Ya me ansa na ya ka bomu a ye de ensem no ebre ye live e wo Facebook and YouTube no so ye adwuma ya kwa nim wo ensam fofrom. Na ye de mo ko ekuo bi o mato den se SNV Ghana Limited na wo mo ene kwada so agricultural college a akabum emene wo ma ye nkasa ho ne ncheche adwumadie dia ma enyumeku be brodio wo twe ne ye kira ebi eye nketwa ebi eye nkuma ebi soso eye adentemu a but esi wo manu so nyina eye sepeyo ne ekwa ye ho nsensem ebetima dadani ameso abamfa so ede amomeye na apene kwanchefo a woda kwada so agricultural college ya no Openi Albert Amwakon and Sompa FM in St. Jeffrey Dinkoma or Chechemu here who here say Omudi said you may and a nipe bayano and Faswa Omo Ebenya Edia Free said you medimo. Make it profitable. That is what I mean by making agriculture a business, not as a way of living.
Yeah, because currently the young agriculturists that we are training has that capacity and that knowledge to make sure that whatever they are being learned is a professional way of doing all the agricultural practices in whatever field they find themselves. So that is what I mean by that. So the facility was used for the training. Okay, so you know that the selection of these students are coming from the various districts in the region. So this is a second batch of graduates or the trainees that are coming out of the SNV program. So what it means is that Kwadasu has a collaboration with SNV, and for the past 2 years running, they select students who sometimes don't even have any background in agriculture. So they come in, and we also have tutors who have also got the capacity to train them what we call competence-based agriculture. When we say competence-based agriculture, we are looking at the way to add skills, attitude, and knowledge all combined with regards to whatever they are being taught here. But I was for way a principal or Kwadaso Agricultural College ya no Santamantama say Opani Albert Amwakon and it is no watching Semo de Cheno no Penny Audu Musa one of Susuneja and Namne Sasso a man Casa Hujumedian in Cheche Jumedia Cosway among for Pinoa Enyanim Dia free more and in some say tuja. Today's training edition 210 of beneficiaries from the agri-based trade areas have been trained. We have had some models and we have had some graduations. But today we had a total of 87 who were taken through various models in agriculture. And out of the 87, 43 have been certified. The 3 came in late. So because they have not completed the whole model, they have been asked to come back to complete the model, and then they will give them the... I was opening Audu Musa and Yetinin King. Yanko Ofori Senior High School o pass. Eno ewo epoye mantamu abusia. Ayro ho sem free hobano enya dia emu odekura. Ye ba ene ye wo faase bi kura brantie kura ye nche kura bosu yanke ba besimi. Na kyese ombetwero enso ye twato na nka wawie Senior High School ni bi. Wotimi free musa nkunimdifo na kyese wato so na okosuapon ahodo ya opese okomu. Wonya mfinsia no edu enkron. Edin ya ye frɛ no eye Kelvin Bonsi. Dodo na efrɛ no pa kwasi. Ɛna obidumfo bi enam. Na bra wonam wa no kohun sɛ Kofori Dua Technical University nkyɛn hɔ pɛ wɔda mogya mu a wɔteam awurade yɛte sɛ mogya ɛpram no a yɛnkɔhwɛ aseka mo yi bi no bi adi awowɔ no atwitwa no basa ɛbra owura na wɔtwa mu no ɛteatea mu ya abusuafo so ɛte ya otum nika ɛba hɔ no ɔma yɛ nua yi so sɛ wɔde ne ɛkɔ St Joseph Hospital ba mo nu ba bia ɔmakye ya ana kyerɛ sɛ ofiri mu a akɔyɛ ayɔrɔkosɛm enkomode ya ga efiri mu ba ene sɛ abrante ka sɛ obi aben a wa bench papa na enu mu na yene ne maame edin ko ne bu sɛ maame wada woro ba kafra wo wote ne sɛn abusia ne maame na oteamu a na oteamu saa na yenko ahoma no so na ye ne yenua bema kwabana nyako apoye mantamu ne mpotamu de asem bi ebesi ho bia no wono na ya na oto yenkra kwabana awurade asomdwe nka wo enka so ne bema na pomo te sɛn na ko pona do de ache asem no mo ya ba wo basa ka bo so mepɛ no wie school na che sɛ menu ya ho ba na sɛn menu am sɛ ne ya mo de atwetefo anim no sapapapa enetie eyaro ho sem esan sɛ akora a okɔ school a aka bo so me ba ko pɛ no akɔtɔ ne wasi na wa wie school na ye kwa bɛte sɛ watɔ ya no wɔ sie de no na ɛyɛ mbɔbɔ pa na ne titi ne tete wa nyina ne sɛ abrante ne dia yɛ saka no ene pa kwasi na ɔne ne papa ene ne maame ene ti Kofori Dua afigyase a ɔkɔ school for Pani Senior School no wɔ atim kokwantumi na enu anadwo da suo mu ena obi hu no ɛwɔ kwan ho
ɛsɛ mponu mogya ɛpram ɛkɔkɔta yɛ ne deɛ na yɛntumi hu adeko ɛno nkyɛn na mono mu hɔ a na ɔmo bɔ mmɔden ɛfrɛfrɛ manfoɔ ɛbɛyɛ tam no ne kɔpie mu wɔ St. Joseph ayaresabea no nso kɔfɔdua ha no mo nanso fofie anto ata na ɔgyala abamɔ ama nnɛ ahematen aberanteɛ no atɔ ya no ɛwɔ aseɛ do yayaaya a kɔkɔyɛ awɛhosɛm ɛkɛseɛ paa na aberanteɛ yi a yɛka ne ho asɛm yi ɛkokɔ skuul mu a amanebɔ yɛn nsa aka no kyerɛ mu sɛ ɔbɔ homa paa onimadeɛ papapapapapapapa ɛno akyire no so no ɛba mpo no bɔbɔ akansi so a ɔdi mu akɔtumi yie paa ɛne skuul mu obiara nim sɛ aberanteɛ no ɔbɔ ne ho mmɔden paa ɛwɔ homasua mu ne mpo no ɛyɛ akɔkansi mu ɛno nti ɛberɛ asɛm wei ɛbaeɛ no ɛna bebree naa mpo keka so a n'adan anaa bi a sɛbi akora no ɔde ne ho ahyɛ aburabɔ ne bi mu ɛna ɔmanfoɔ bi ato asɛ ne so aboro nanaa nanso akora no maame ɛberɛ a na ɔsu no prɔte mpentenkwa no ababɔte na bɛto gya ahyɛ mu sɛ ne ba no sɛbe ɔnyɛ korɔmfoɔ ne ba no ɔmfa ne ho ɛnhyɛ adebɔ ne bia mu ɛno nti sɛ obi akɔgyina baabi ɛka sɛ mpo ne ba no sɛbe ɔde ne ho ahyɛ aburabɔ ne bi mu ɛna ama nipabɔnefoɔ bi ɛso ne mu ɛde sekan awɔ wɔ ne saa ɛnyɛ dɔm bɛtumi agye adi sɛ bɛm ne ɔkasɛ ne deɛ apolisifoɔ ɛsɔ asɛm no mu ɛkyɛm sɛ ɛmu ɔwerɛm ɛno ntimi ne ɔkasɛ ɔmo hwehwɛ mu sɛ ɛbɛyɛ adekopɔ tenti a aberanteɛ a sɛbe aka bosome baako pɛ na wakɔtɔ ne wasi na akawawie ne senior high school wɔyɛ kunu yayaaya ɛwɔ mpɔtam akofobia technical university ɛpɔtam hɔ baabi no yɛtumi apɛ ano pɔmasi bɛtumi ne ɔkasɛ ne deɛ ɛmu no ɛwɔ mɔkyere a apolisifoɔ ɛhwehwɛ mu abusuafoɔ no deɛ ɔmo gu so esu ɛda de sɛdeɛ nso to polisifoɔ nim sɛ daworo ma ɔmo nya hwɛmu no ɛma no kɔ fam sɛ ɛbɛyɛ a nipabɔne fam tu saa anya abɛsɛm no yɛbɛtumi atwa mo so ɛsɛ no nti sompa kaseɛ bɔ yɛbɛkɔ so ama yɛdiani atumi adi akyi yɛbɛpie mu som bia no yɛmfa nka me atiefoɔ a ɔmo ɛtie yɛn kwabena ɛnsɛm bi kyerɛ m'adwene kakra ɛwɔ ha sɛ na wɔkɔ skuul mu anaa na waba fie ɛna na ebi a wɔnam kwan ho na biribi kura no anaasɛ metie wo kwabena menua ne asɛm no ate ne sɛ na ɛnyɛ ade a ɔkɔ skuul ɛsiane sɛ na mede kan ɛkaeɛ no ade no si anadwo ɛno nti no na ɛnyɛ skuul time ɛno nti adekɔpɔ tempo a ɔkɔyɛ wɔ hɔ saa anadwo no ɛbɛsi nɛ no ɛno nso yɛ asɛmbisa a sɛ bia bisabisa sɛ saa anadwo da suom no ɔkɔyɛ dɛn ɛwɔ Kofo Data Graduate ɛsiane sɛ sɔhwɛ afigya ase ɛne baabi a Kofo Data Graduate ne ɛwɔ a ɛmɛ ho ɛmu ɛwɔ paa ɛno nti bebree na nso bisa sɛ anyɛ biara saa anadwo no na da ade pɔtee ɛna ɔkɔkɔyɛ wɔ saa pɔtɛm hɔ nom bi ade wɔ da no efie biara mɛn hɔ ɔho baabi a yɛka na hɔ akɔkɔyɛ dan a ɛwɔ anim hɔ nyinaa ɛyɛ stores efie no ɛwɔ wɔ akyi ɛna stores no agye kwan no ho nyinaa abɔ so saa na saa ewiem hɔ no ɛhɔ no teɛ na ɛberɛ a mokɔ hu no no yɛsusu sɛ sekan na yɛde awɔ no kora na yɛde sekan no awowɔ ne fa he sekan no tumi sɛ yɛde awowɔ ne mfe nifa side no ɛna benkum side no ɛhɔ nyinaa yɛde sekan no awowɔ wɔ a na mogya no ɛtu ba paa na ano ɔden paa kwabra mo ɛne adwuma yɛnua bɛma kwabra nya akɔbɔ yɛma ne yɛde firi ɛpo yɛ mantam mu wɔre na wadom yɛn nsɛm yi abusua yɛntɔ so agya yɛgyina mpoa no deɛ no gye sɛ anwammu a ne yɛgyina yi na yɛde ma ɔkɔ asante akyem agogo wɔbɛka ahyɛ no nso awia yɛpram to berɛ kasɛm yɛde to manim sɛ ɔkyerɛkyerɛ bi a ɔwɔ asante akyem agogo hɔ no di ne paa ɛwɔ St. Augustine's RC Junior High School a ɛwɔ agogo ɛfrɛ no sɛ Maxwell Opoku wɔde mfie bɛaduasa nso aberanteɛ yi owura bi akɔ akɔtwitwa no sɛ nantwinam adɛe a wɔsɛ wɔhu sɛ ɔne ne girl gyina hɔ na wɔhyɛ a asɛ ɔpɛ sɛ ɔgye ne girl de firi ne nsɛm ama abusua sɛdeɛ wɔsi atwitwa tikyani sɛ tikyani ɛtumi yɛ nipa bio a na ne nyankopɔn di n'akyi ɛso paa wabia ne tiri no mu mmienu ate ne nsa baako kɛsɛ ne mfim nyinaa wɔde sekan no adwudwa ne sɛdeɛ wɔdwa ne ntwinam no abusua sɛ woba yi TV so na waba bɛhwɛ sɛ ɔkyerɛkyerɛni da hɔnom na ne ti mu abie na ne nsa no kora ɛsɛ ɛyɛ ate atɔ fam a akɔakɔyɛ awerɛhosɛm na assemblyman ɔwɔ mpɔtam hɔnom ɔpani Enoch Esiedu ɛne ne di nkɔmmɔ no ɔkyerɛ sɛ abaaya no a ne ntiti kyɛnin yɛkɔtwitwa no no aposifoɔ akɔakɔkyere no na ano yɛ a ɛma mfifi mu ɛkɔ so bɔe no bɛsi ne ɔmu ne baabi a wafa
every time I'm a Paninian, teacher near friend of Maxwell Kuku, and I tell you, and Papa Kubi cannot make you a brave about the time of Kudanapon. Now, will be all the small on Kudanapon. And Menoka say, almost the body Nipano, only Yeroko, our hospital, Emma, almost born a cheat and local components. If you look at my book, you more rich hospital one cry, I want to all the one cry, rich hospital. You know, Ababa Ocasio, Gujano, Quino, Cono, a police was a canyon, or we usually, a genie, please won't be money, but someone here, the whole year. The buy. I'm actually this idea, but let's say we please for me. Instead of we bring it was enough now. Why we are away no, you are branching away very gentle. That's what it's even in Saho said you who are very extremely Saho and a bit Nichi and a second. Oh, I was a point I want to change to see I'm local. I was going to way a assemblyman or war a year agogo Obuase electoral area penny Inokosidu and a tailing game. Na sa and Sansano bin so a sea a war a sin of Mansinimu, a war in Finfree Mantamua, and China free a sin of by election a baye. Na Niatia and say, at this year, you were honum ne, or Mahumani so a dear papa. ABB. Emrantie mienu bi abakronum ho na nsanen na nunya asomo nantie no ayesomo ya hoho ewo kronum na nose mask ebutu ohuna no say ya say the covid wo ho no omukọ no maba sa say amanfo nso e monitor wo mo abusuade efirim ho ba ene say yenua ba ma ohene ba Ambrose ekire mu kire yen say ebra mpanifo ne mrantie ye wo kronum nya ala ne say say de mrantie mienu wei omukọba ekoba kofori ana afeso ba kwakwa afese bochi sɛ dɔm si ekoba no bibi bewom enti omonantie ni nyina na mpanifo ni de akire kakra omo ya ne sɛ yɛsɛ maame bi afa ne sɛ ante afia nkompa sɛ omote maame ne korona komo ya akote maame ne korona kora sɛ ɛtesɛn maame no nya mfinsia aduosia enum yɛ maame pa ni pa yɛ kyɛ sɛ ne mfie no ɛkɔ nanimu na no ɛna mrantie no nya ala no a ɔma to asɛ mrantie mi enu so a ɔmagya ɔmo kwan ten sɛ sɛ gya mo sɛ mo ne na mu a wanhwe yɛ mpanifo okɔ no hinaa no mo bɛkye ɔmo akɔtɔn adi ɛnea wo hwɛ Facebook live no so a awurade nyankopɔn a na nka yɛbɔ homɔde bi ase bɛnya yɛnua bɛma Ambrose ne nso so no na homa no ɛntɔmbere pam ɛnya no a yɛbɛto aso abusɛ yɛnto akaseɛ no soma mo na yɛmfa mo ɛnkɔ atebubu amanten abato empesua so entity aso mpa fam nsɛm dwefa ababato apono so anwumre yi ɛkyɛ sɛ MPP mpanimfo a ɛwɔ atebubu amanten abato empesua so abawura assembly hɔ adaya wɔn so wɔn DC no wɔn mpɛne no bia wɔn ntimi ne ntena kurom hɔ wɔn sesa ne nneɛma na ɔnkɔne yɛkɔ ama no so na yɛne yɛnua Zigibi akɔakɔdi nkɔmɔ asɛmi wɔn ɛna ɛdi akyire yɛne ne nkɔdi nkɔmɔ Zigibi ma adwoe na ho ye na eba ne say cheche mu ye yase MPP executives a ewo atebubu amanten eti video we na wo de amaye no a ase nipa bi ba atwede no eye hwan ne hwan no a omuda mamicha asum party fo nyina sedo ka pepepe sa na tie obepimu atebubu amanten municipal ha ene bodon ko de kwakobo no mienu yɛwɔ hɔ a na ɛnya ne nkyɛɛ sɛ atebubu municipal assembly ɛgye ɛfii sɛ gya mpampa yɛfrɛ fa sɛ sɔmɔ akɔdoma ɛkɔduɛ na nipa na buru ntwadeɛ wɔ hɔ adɛn a ate executives nipa maako edu ɛnson akɔ party office sɛ ɔmo mpɛ ɔmo MC assembly hɔ no sɛ ɔmo mpɛ ɔmo MC honorable Edward Owusu sɛnea wadi no ɛyɛ ɔnkɔ mɔbi foforɔ so ɛmmra ɛno ɛna wɔntwi ɔmo a ɔhu sɛ ɔmo bɔ ntwɛdeɛ no yɛ party ma ebi so ɛyɛ honorable Edward Owusu ne supporters a ɔmo di siani wɔ hɔ nom a na ɛnyɛ fɛde agorɔ enti party na MPP party mpanimfo ɛkɔ assembly hɔ nom a na ɔmo kɔ akɔtu DC no ɛde free office no DCs no so supporters ɛna ne ɔmo de abɔ mu no ya MC no nkurɔfoɔ mo so ɔmo yɛ party no ma ɛne nkurɔfoɔ a na ɔmo yɛ so ɔmo mpɛ no no ɛna ɛde abɔ mu no ɔmo sɛ MC no wayɛ ɔmo deɛ yi a ɛno nti na ɔmo kɔ akɔtu na free office no
who menya any say MC no party executive ni say or buy no kadi no mo pese one party man and kita wo die no nya sa na tie e bi ni say won konsra he e won krum kitwa mo atebu amantin porto sinsem ya ka oni hu juma bia nti ni nsama bebre aka ka ho nti enema omo eco party of yourself honorable Edward Osu on fa ni juma die to form na omukọ ho no omutimi nya MC no ekoyi ni free office what said sene na omo epeso omukọkọ ye no ana me ko du honum ni die na MC no ewo no office ada ya loko enti na me nti amenya ne so omukọ office honum ate se omo penu mpeni china na MPP mpanimfo na wa tebu amante no eye hwan secretary youth organizer chairman vice chairman ene ko ho hwan ne ko ye sade no mpanimfo na du ni ko pimo hono me die anu kwanya mi ani nie ma shada ama mani ahu mpanimfo ni bo hono mi was na a fondo du hono na security na tight into mpanimfo ne na me find difficult say mani antimi amo obia so hono enti sese de okoto se DC ti hono no no obi de nsa aka no ana bia obi ne de abom bia ne shirt kura mu ayefi ebi kura punch entia me du hono mentia me ni ya ne se obi amfa ne nsa anka no o e ba sa no ne driver MC driver no tu car e ko free so just for more ha mo boba ma police force so ebe bo ban na enye fadiago ndira yese opposite for na soldier for nyina ba ho ebe kuta security mu assembly ho yes ebe no num kra je ameko assembly ho na no se a police for no bi da so ho no ma na omo ban ba sa no na assembly mo na mu yiduma wa assembly ho no nyina free ho no eba fi bebre no adwane ye omo na omo ampam adie omo ton adie wo nyina no adwane ye Zigibi yadase odi emiemfa unsia na koswa din nsem nachi de be fra to bia no na ome ya so ate yadase pa why Abza foye nua Zigibi ya wo ye adwuma sensem twene wo atebubu amante abaton peso aso ene ekọ ene ne kokodi nkomo no yemfa seda manyuma eko ye yeda universal natural clinic yase wose dumpe ene ntini mu de emu adwuma emfa nkoba bia stroke no de aye obia fa ho adwuma ekọ universal natural clinic nsa ne yenye emfa emam eba ne yefun yade soso a say yes to makosa ene home pimpna wade ye hia se yetu ase e de free nipaduanim wa bra kapre bakra no edweba enka nipaduanim na eba no massage soso a ne nyina ye bi e de ama wa bra ye nyu sika kese bia ye wa tonsu esli ye bebo nsuom honom ene ye nin komo 02001 58272 02001 58272 Mizo N5G ya de bokase ne so amano aye de Mizo no makacho se si chire nim se ye mango a mango nko an ye de ye ya yamfa kosi broni aduro bia nsom ena se ye pineapple so a pineapple no nko a se yanka nko a ene ye de ye wabra yamfa kosi broni aduro bia ansomu enti Mizo no de eye pa o ye wedding wo ye party ena ohia drink papa wo be serve amana ti wani mu a mame kanfo Mizo enfamo ena wo ye adwuma na wo ya te bra fa 5G ne boso fa 5G no fa gu mini musa ma vi ma energy surunku bi ama de ye adwuma bia mema adwuma bia wate ebebo pa upe bia to a no afre 0246 270221 0246 270221 3A Herbal Center at the 3A Cool Capsules Aba Coco said did when you say fifiri woto and unti bema woko akotena ya nesu se moja ta nia bema mesrewa kope 3A Cool Capsules so nanum koko nti wa hwia ukwaku donsuro no aba na eda nantem no a utade tworo wan no ebewu kope 3A Cool Capsules nanum beboa ama hode asa babio food and drugs authority mpedin for jatum okokolina ki obenya bi dani heba obenya bi missy heba obenya bi and apedank so obenya bi ato for 054610
0546 107107 and a Liberty Conference Basso July edition no odon for ya domo a memenda July bosom de toso aduonum kron 29 July ya na basso mamanitua say ye nyina yesiam o Maranatha Evangelistic Ministries ya ewo adum Hapa Road ufri keme ba chese Ghana Commercial Bank no ne junction so sane kwase ho a eno ano no saa na se bia ufri Poku Trading ufri Post Office ufri Malcolm ase ho na ba uduru Stanbic Bank no na bu anim kakra bia otra srete dan no a na yese wa mane saa na okọ Maranatha na ye nyina ye de afutu papa makonta omahene ye dubuache the birthday boy wade mayen ebia wo radio so no na jesi yakwakosia na ya gibidi ato ye kutu dwuma semti edapono so let my light shine na adwomtofo a July ye hwe ne mu somba be kan ho odwumtuo mu Dina Entria Milton me amenu ba Kwame Jedu ene Efe Grace eba be kan ho ama anwumtuom ye de akofefefe abuzia yemfa oso be dey wo beto dwom Brade nyame me dey dana ya bo amalibia boga anwumre me ne nana kwabra kese asidan koba production team ebo echi doma anwumre yitimi ba besom mo abuzia ye koyi yemfa enkai boyi entu apoi na kofuri na pamfo emetna se we Sompa FM ene Sompa TV ene abusia ye de to amansan nyina nim se ye pe ababa waso no a ne hu twa ye pe ababa waso no a ne hu twa na wababa ye front desk executive de ama Sompa FM ene Sompa TV ye pe ababa waso no a ne hu twa udi ne huni ne hu twa pa na wababa ye front desk executive de ama Sompa TV ene Sompa FM evie ne de efri be aduonumiensa 23 ede kukusi aduasanan 34 de enka ye ni beje ho pa mesro vacancy kese na aba beto ho no mo saa no enti se wani je ho a ihe ne se obetwero application na odi wani akere Sompa FM and Sompa TV ha ewo soame na do nkrata aba beto no mo sei ebre no so a empenimfo be fro na yatotuma no na de sefata no ya da adwuma no ahye ne nsa enti we yen kai ba Sompa FM and Sompa TV empenimfo se yen fanto yetiefo anim abusua we eyisie we krade na wotwe dadie abusia pani Dr. Kwame Apia Poku wono ene executive director woda nature group of companies ano na ninua ene yem papa Francis Poku a na ye nyina ye friend se Poku Transport ene Poku Brothers ya womo ewo kejetia ene omunua ma no nyina womo ede areho ene usun ese Ghana man omo de si wiase omo de se asanteman se omunua womo wofa womo de sikan opani Nelson Opoku a na dodo no a efre se Kwame Japan a na oye pani kwanchefo eda Amuakwa Transport Limited ano opani efrantuma ne tintimu wokwa na abusuya tenase no womo kire se odonfo ya domo a edwada ebeya ena opani Kwame Japan ne na watchi dadie no baso na baso yakopon ya adoma edwada ya July bosome ne da etoso dunson na ebekoso ewayem papa Nelson Opoku a wofra ne ntuma ne tintimu ne fia ewo Santase runabout ufri Lizzy Hotel ya efie ne toaso no ha ye papa tiase eho ena na otie eho a ena busua ne adofo ne agyamfo ebetena se edina wotweda no na omo etonsa ede afre Ghana man ede wiase nyina se yemre na obakunafo a ne nsunu mu etie maame Margaret kusi yeboa maame Margaret kusi yeboa yemeka no ho ene mma ene ebusua yem papa eje omo akiri na yemechichi wo mo ere kakra empenimfo